Bon ma fitichire nko nsem ya ye chire na ye keke nyina no odubani echo Akyem Aprade a ntia ensa kan ene se mayo abaye so ha chechemu aduosia ya wo mo hono no ena wo nyina agya school kro enam sanitary pass ne bon mu aye den ye nti wontumi entonti Akyem Aprade eye kuayo kuro ya ewo Akyea Simensini ni mu na school nkoda wo hono mo ene amane boni atwetwe nkomode atu na nimu se esan se wonum entimi nto sanitary pads nti go outside. Like, it takes a long time for us to get the money to buy some. So we decided to stay in the house. It's not say omunya pad ni mboniti. Onim se obesku na ne ho se ya. Enye obia no hu obeka hwe bu hu a onka nchro no waka hwe nipa fofo no moti ho na mo sre esa hu a nso obefere. Reverend Sister Jacinta Akyem Aprade Osei ene amane boni enkomotwetwe mu obra wachiche sanitary pads no ema nkoda no ewiye no ene ode adesrede to asoye a ehwe adesua ho nsem so animu se aban nya hu bibi na se bi tax e war pad no so no omo be reduce ase na ebe ya awofo betumi ato ama omo ma no empanifo se tete asoye na ensu e hobiom enka tete en abreso ne de na etumi tete ntomago ene ne ma bidi sese ye hu ene ni bi aba empanifo